Epia odehia ohweme amamra kwankyere so ne eguso esuade woni nana kokoto ana edi ehye ene e February ogefo bosome de tosonum yapem ko anim ewo afefufura yesimu na ene oyade suamu no yebesua ade bi afa eba enanam kanse se ensutafo didimia na mamponfo ho adwom edi enti ene nanam bu sa bena ansana no ena no ada ye video anase yade sua etwato no ma yesua akra no na yebusa se eja kro ojade bi sa ade no se onwu na ne di agra ono besresre kama na emom owu na adon sa woka pe obepra de ade eni padodo na ado adwen kire ba nanso ba ko pe ena nya na kama ayeye nua Boniface owo kuma wo bodon ase Boniface ye de wase pa na mu ade no etoa ana mi kan pintoa so oni di agora fine enye ohwe na emom nya bope olunsa kan ebetwawo eno eho asem na ye kan chane so se yen Facebook fan page ni Teacher Kofi Sans na yen YouTube channel no nana KK ye be share se we ko no subscribe for more videos ene die ebusan edin ene ne mrane ye ka da ko a edin da ko a ne mrane ye sen ye hwe ne mu se odi umu aye ebeba na ye nso ye hunu se die esiti edin da ko a ne mrane no se ene ti obetimi ya number no 0549646955 eno WhatsApp ene text message ene YouTube no nana KKT afenso Facebook fan page ni Teacher Kofi na ye hwe di nti a ye nananom eka se sensutafo didimia na mamponfo ho atowo mo tienie ansa na sentiment na ebeka bom na ya ba akono na abusunya bi edi ne ho so eno akire nso no na kro bi edi ne ho so enti sa abre ne okwaman ene ye frenu Kumase no ne Kumase hene wo ho sa abre no Kumase nyina no won hene no ene Asante hene ne odi Asante hene so na de etia ne se sa brena dwaben wo ho mampon nsuta afenso no enkro bebere wo ho no ma na obi edi ne ho so na sabre no Kumase de no ye Kumase sahene nana bantima hene nana pe ono nana ye Kumase hene Kumase sahene di Kumase fo kwa ako a wona di ne mu masantima nya nka bomu no mampon be ya santima nyina sahene ana hyene nso se insutafo omo faase ene Asante hene nana doti kare ne boyo nwa so me bo nya makwa mentoma enti mampon so insuta cheben mampon ya santina sahene insuta ofaase ni Asante hene na se Asante na mampon kuma ne ofa ne nsuta enti se mampon didi na so hwese ne ofa nkrofo enya bibia di enti mpempi na akoya de so mamponfo se didi ame de o se hwe ne nsuta fo nso didi enti se mamponfo nso nsuta fo didi ame ya no ho ato mo fom ne mpempi ebusa bia na akoya se ase akoya ensa oso sem akoya ni bere so da bi eye odwo ani asondwe mu enne man na nam ka se nsuta fo didi mi a na mamponfo ho ato mo ebia nso abakosam kire se drubra bi nsuta fo edi atukotena ko mampon ena cheche no so na ahoye wa Asante mu na chese na emu do papa na kame esa Asante fo kra do ho so no mu timfri se wo ye ho na abesua na o se ehwo ye ntim mampani fo ka se mi se ho abesua wa wanya ahwekro jawka tina omadi di nso akoye mamponfo ade so emanam so kra mamponfo pasase edi mansutafo do edidi wo so enti se duru ba bi na sensutafo didi mi na afi mamponfo se ya adwuma ama ho atoen enne mampanifo ka se sensutafo didi mi na mamponfo eho adwo mo ebe no ne nkiremu ene de aba nhyɛ no se ya busa se ye ka se din da ko a ne nkira ne mmra ne ede se Facebook fan page ni Teacher Kofi Sans na yen YouTube account na channel no nana KK ye so subscribe na yenya more likes ye do wase pi amamra kwankyere so ha anam de osie